famiya mima bɔ o dua ɔkyename mɛ kwan toa ɔkyena ɔbɛte minka mɛ kwan toa mɛsimɛbɔwɔ famiya dua.

E bunu kwa siya, yes. A Ogidi Brown se, ontina hwi chelmu, e man famye, e mounu kwa siya. E san se, o moun ane de famye ba e, na se famye ene, famye a heti, na se se sika, o, o di investiye, ene famye a ene adrensenya de, so bemene dibidia, ene obi yino, e fi ati ase fwasa aso. So wey, we, e long story, se, eh, e san se, e Ogidi Brown ene de famye ba bon ting. Ogidi Brown ene investiye into famye, na ocha, o di 50,000 US dollars, ene investiye into famye, e man famye ba beyes,

so ani eh, nti no eh, nyɛ wɔn nko ara faamuyɛ ɛnna eh, ɛɛ eh, ɛɛ eh, ɛɛ eh, wɔn bere wɔn nso mi bere bi eh, ani nti eh, faamu adeɛ maami wei ɛnna ayɛ twemam eh, mi ntwɛn wɔn mu ntɛm akyɛ sɛ ayɛ nsɛm pii na ɛɛ ɛnɛ ogidi brown finally aa ah, ni o kanayɛ eh, no ɛnua eh, no, eh, no, ah, na wɔn ayɛ n'adu sɛ ɔbɛyɛ ani nti waduru antoaa a kyɛ sɛ aa wɔatwa kyerɛ bi ase afɛnayɛ nyinaa sɛ yes antoaa naa mi wɔ no na aa eh, mɛ